ɛyɛ amanyɔsɛm mu na abusanfoɔ sɛ deɛ nnura nwumrɛ yɛhyɛ aseɛ ne yɛbɔ mmɔdi ma me sɛ NPP amenuko no ne fa 1 centimeter sɛ mpanimfoɔ ɔmo da no wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ abɔ mpo ne mpo ana ɔmo awesa nsɛm kakra ɛde asoma yɛde nka kyerɛkyerɛ mu ɛmɛduru baabi kora no kyɛn ma wontumi na ɔka sɛ ɔmo bɛsrɛ ma mpani sɛ bɛyɛ a ɛna no sword cut na ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ ntwa ho ɔmpɛ sɛ ɔmo ba bɛyɔ ɛwɔ baabi a yɛfrɛ nsɛ soame mekyerɛ soame run about no ɛnumanim yɛaba no mmɔmmɔden sɛ ɔbɛtumi ahyɛ aseɛ no ɛba ne sɛ yi a ɛyiti no mpɛ sɛ ɔmbreki no ɛyade asantematema sɛ yi ɔmanfoɔ no bɛtumi anya gyidie sɛ no korɛ ɔmo bɛtumi ayɛ korɛ tumi deɛ firi hɔ na ɛnɛ nso obie mu NPP for kasa wie ya na NDC for nso de atoatoɔ ɛkɔba sɛ NDC na bɛtumi akasa wie abɔ so na NPP for nso abɔmade aba abɛdodo akyire ne adeɛ nti abrɛ nnora NPP for kasa wie na dua yi NDC amenuko no mpanimfoɔ wa santimantem a bɔm nso ɛne nsɛmtwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ɛma twerɛfoɔ ɛde ma amenuko ne fam wa santimantem sɛ pani a ne din ɛne Dr. Frank Amoakohene wɔno ana ɛgye bra wɔne nsɛmtwerɛfoɔ kan nsɛm no bebrebe akyire kora na nana kwasi wɔno nso ɛde kakra bɛtaatoɔ na deɛ Dr. Frank Amoakohene nsɛm ɔkan no baako ɛbɔ kotodwa mu pa ani so agire pa sɛ wɔde popo biribiri ɛna ɛba bɛbɔ NPP amenuko no ɔgire pa sɛ nano aba yɛkɔto yɛ by election ɛkɔsoɔ ɛwɔ kumawa abatoɔ mpɛsua no so no ha obi ahu sɛ gidi a Ghanafoɔ ɛne asantemantem ase no ɔmanfoɔ no wɔ ɛdema NPP amenuko nyina no atɔ nsuom abɔ fam kora nti wɔn de wɔn hwɛ ne mu sɛ Nyankopɔn yɛ adom a sɛ bi oduru baabi asisire ɛna afɛ kukuku ne kakakaka ɛna duru baabi a mɛmasɛm ne hunahuna ɛmo NPP for sɛ bi wɔn tade wi abatoɔ mu no wɔn NDC for mo hu na 2024 party nya do bɛma kwan NPP for awi abamu biem da yɛkɔ kumawu no ɛkɔbaeɛ no NPP for sikakyɛ entoma ɛmo ne nneɛma a wɔn yɛ nyinaa no ɔmo votes ɔmo timi de ka ɔmo votes na wɔ hɔ dada 2020 no ho no ɛyɛ just 304 votes yɛ NDC votes timi de ka ho ɛyɛ 1284 enti wo stronghold wo abakachi yaba ababɔ finfram ababɔ finfram na so wani so bidiwu a kwane kɔtena se na kɔhwehwɛ kɔyɛ fa so a atoranche mati sɛ to ɛwɔ kumawu yɛtie nie ɔmo yɛ elections ɔmo wɔ nneɛma ɔmo di akɔ ɔdi gu ɔkam di wia aba no yɛ di kai yɛ sɛ ɔmo di kai to figures ɛto platforms so say and no figures for NDC ntimo kai akomawu ya to wie ya nom say aba no ye o miensan ye wo enan ye wo 8 single digit figures omani hu asem ntom say akotam pink sheets sa figures yi wo so the back college center say eno ne ye NDC figures a ye na omo antu ne ye because omo ba ye ne ye pink sheets and ye college system ho ampa ye de ntoto easy for de no na ye de ne ye de to me ye ntimo be kai a easy results of the babontin no NDC baby anywhere you can say NDC na single 3 single 4 any sa votes na NPP de buy na ye almost strategy say 2024 omo be say sa de na ana yakohu omo to okumawu ye ka kire NPP for say omo kopa de from famra because 2024 omo repeat the same thing na ye ready see be hia wom ye sa ka hu bio ye say mo be ka ya oyoko polling station baako omo timi connive with Isima agents no sign a pink sheet ni sign no after say ya to aba na wi a ya kenkai aba no obi anya no ho ntiase enso so kumawu dom ko ye no 2024 dia ma omu nya sa akwanya no makosin sign pink sheet e de agu ho e de twai se omo abeto omo results e de ahye so nyame ya adoma 2024 ye ka de ahye Ghana fo e bo se ahokyere na omo namu no omo nka makoma nto omo yam vote bi omo beto de ama NDC ne His Excellency John Dramani Mahama no we will make sure say every single vote will count. You better make sure say near her. Ababa kwa kwabra ne betu bia no ene ye betimi da ye adwuma ye beka mana kwa akọ ye ntie ne abusafo penia ye tini ne ba santimatema se ndi samnuko no twerefo de mo ye friend Frank Dr. Amoakohene ne dua yi abram ne samtwerefo ebo mpu ne mpu no ana oka we